one day. Sanya utibia. Sini abranti. So far want you. One day. We are Sompa. Opposing ye. Osojeni. One day. I'm penny. Oh, one never you. So far want you. So far want you. Pablo Neco. One day. We are so far. We are different. We are Johnsonia. We are Yenia. We are Sikania. One day. No be today. No be 3 days. Only one day. No matter you are. One day. Whether you are present, whether you are magistrate, no matter you are. What's that? What if it's a swine, he no obey. And sorry, somebody does and sorry, Sisi, and somebody does and sorry, pass, go and sorry, the money was Sisi in the for Bana, Aboboy, Sikadroya, and Papa Muya, Asafua Kwapuasia, Azanjania Cassia, Apoboni Siganibreya, the Amibu Boswina, Musia for Pana, I am so Azafoma loto numbers ya Konkonseya Azafwa chimansu ya Nitambe brebe Niami bubozo jina musia inefua pana aye Eni azane diya mubakwa Baba Baba, what one is you no have one dear la me say la what is you no have one dear la yo
Boniti umura binudiala. Sanjani oro. Obeye. Baba oro. Baba. Sika kesie. Obeye. Nanzo boniti umua heaven wadiala la yo mese. Lala. Boniti umura binudiala. Baba odo. Baba. Konda kesie. Mubesi. Ayabia kesie. Mubebu. Wa boniti umura binudiala. Lala. Sisi kawe Nesu boniti umua Have what dear lala yo Lala Boniti umua Have no dear lala Amno ni udwa Mubaba Rasia kasia Mubaba Amparwa kasia Mubaba Wa boniti umua Have no dear lala Lala Boniti umua Have no dear lala Koja kesie, Emira kesie, Wa boneti munu have what dear lala yo. Boneti munu have no dear lala. Lala, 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 have what dear lala. Lala, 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 boneti munu have no dear lala. Mubaba kasia, Karia kasia, Wa boniti umua Have no dear lala. Lala yo, lala, boniti umua Have no dear lala. Makauro, Maya fia kasia, Jasba kasia, Wa boniti umunu Have no dear lala yo. Lala, lala, boniti umua Have no dear lala. Nkramofo nyina da ye ba bedi ye benom doko na yaji yani na sadi otumfo nyankopon ena na koa nkomchene kronko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ose nkramofo ejina niema num so na hajj eka ho bi hajj no eye efia wiase nyina fie Sompa wankramofo yeso no mu no eye the hajj akwantu konkron no the holy place, the sacred place at the ma adasa a blessing place eye nsenchene efie enti yankomma medi bone enti mame ka se bi nkirewo Oko mekaba ye wanema bebre a esese ujayo Isoso tumfo nyankopon enam na koa ne somafo komsheni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam so se hajj eye baabia eye kronkron bia obiye obewura hajj bia no owo protection natie eyansha ede makramoni bia wankasa otena sese dwene hunu se ohutowa eyansha sese okomeka fatu trim. It is a must for every wealthy Muslim to go to Hajj. And this is what one hour about Bumna who say and sanctuary doctor. Utu so ye kremoni na who say uni obiaka unna obia too much. Na utu say unto na wan komeka na otumfo nyankopon semen kan tro say or they are switching be mon. Yes. Yen kwaje bosia enkomeka.
kramoni bia ni wo beje bosia se wakoje bosia e wo teachers credit union odo ko meka na ochena wo mo de eye wako court adan ya mejiska ko meka otumfo nyankopon se nani enye ho o se wa ube ko meka e wo ni dimu ana ode hu nhira be ma wo enye nipa ani so se ya kase meka banti mi kobi ni me ba ya frame alhaji dabi otumfo nyankopon se nani enye se obekọ meka se eye nipa ni so demom ono otumfo nyankopon ni dimu okọ meka ene wo ho no pacho join mo Sompa TV e wo YouTube na me ne ensencheni doctor me bawai ni bie kwan no mu e pacho join me meka ne wo ho no ye na egu ho no Ghana for eko be se ahenum wiase nyina obi eko nti over millions of people ene wo mo eko meka wo mo ne wo ho no ene ye nkramufo ena mede eye nkura hyesem aye compose sekramoni bia no ese onya ho a ukọ meka otumfo nyankopon se menka kire o se oti ho na meka no oti hu se oho ye wabra boye na wankọ meka de bi otumfo nyankopon so de asotwe be ma ho o se tam no se wokọ na se me nkọ ne mo no me ma Mr K na akwa eno so o se ode asotwe be ma ho yes because o se wo di kanko na wo ba o ma Mr K so aye den akọ saa na wahyehyɛ de ato yɛngye bosia emfa nkɔ meka yɛnkɔ meka ma ani obi ntwea manso nti wo pastor di asɛnwei da bɛn na wahu sɛ wakɔ Sunyani High Court na wahu sɛ kramoni a ɔyɛ alhaji egina court na okita Quran na ɔhyɛ bɔ sɛ asɛnwei a me bɛka de ensi da it never happens wa kramoni ogina kramoni pa wakọ meka bonso ogina court dem da because otumfo nyankopon se okọ meka ba oni obi ntwea manso bone a waye no facha no wow ndi se fra alhaji na udin tora udin trogu otumfo nyankopon so oka de enim de wuntimi nyo uni kramoni bi odi tora I friend alhaji ebia nidino he was named after obi a wako meka but say wako meka ba ye nitro fatu trim encha nan kramufo no aba na oko meka de otumfo agye atum efrade bi haji maron just the otumfo nyankopon agye atum enye ne wonipa ni so on the face of people dabi okomeka ba ye frade bi hadid ye no otumfo nyankopon dimu ye ntwe manso ye nidi atem ye ntwempena na de ba ko ehu o meka hwe ho join ne hwade Mr K san fa me ko me beba ba bibi okomeka yefra babi alahaju arafa eye bipo tentene kese bi na saa bipo tentene kese no enye obia nitimi kɔ hɔ yenkɔmeka ma sɛ odi beye business obi hɔ kɔmeka no makɔtotɔ ma ye fini niema edisiesie da bi otumfo nyankopɔn sɛ yenkɔ hɔ nkodigwa yekɔ hɔ ekotie nyankopɔn asɛm na oba de nyankopɔn ka sɛ okɔ meka ba obɛyɛ ne sɛ obie ni kwa otumfo nyankopɔn sɛ okɔ meka ba obɛyɛ sresrefo da because adan no owura mu Piesie wom na oba oyo defo adwuma bia bɛyɛ bia no ɛkɔ so from ye frɛ no arafa wɔn na wɔ hɔ no hɛ mountain ni na ye wodan bi ewo ho a saa dan no ye nwuram basabasa unim se enkramofo gye honhom nsem di they believe in spiritism dan ni nesi ho no na se wo ye mistake na wo tare dan we na onye okonkron ni mu okonkron a ba bi ebeyi wato no ba bi adan ni beyi wato no ene na kyerɛw
otumfo nyankopɔn na koa ne nkomhyɛni kronkron Muhammad tumi a ɔde ama no fatu trim kɔ dane na si hɔ no hwɛ yɛfrɛ no Alhaju Arafa Kaaba ni Kaaba no mo yɛmɛn no basa o Kaaba ni na si hɔ no sɛdeɛ akristofoɔ kɔ Mecca sorry wɔn kɔ Israel no saa pɛpɛpɛ na yɛnom nkramofo nso yɛkɔ hɔ na uduru Mecca ya papa Abraham na namɔ na ɔde tietie hɔ de kɔ Mecca no up to now saa namɔ no ɛda so wɔ hɔ ya papa Abraham ya na Abraham na namɔ na ɔde tietie kɔ ɛyɛ Mecca no up to now saa footsteps no ɛda so da hɔ a kramoni bi akwana sɛ ofisi oji hudi na do nan sisi mu sɛ ya Allah ɛnyɛ easy na ne made ba ko a wɔ ɛyɛ nkramoso no mu from Mecca sɛ wo kɔ Mecca ono yere nna yes o kwa ono yere nna o kɔ banso a ye wo de obɛyɛ ansa na one nada yes Eja Abraham anamo no na ɛwɔ no join me Sompa TV Nsem Sisi na ye na me ne ensenkyerɛni doctor ɔno nko ane doctor the only herbal doctor okita insurance kyerɛ sɛ utua 2.5 million tete sika no 250 now kɔna ofi sɛ obɛma mu ensuo firi mu ba na epika utua 250 ni wie a sɛ wo ho ntɔ wa obɛma waduro saa kɔpem sɛ wo ho atɔ doctor nyɛ saa untua hwe bio ba sɛ wo ho tɔ na wo yɛ wadwene sɛ wo bɛgye duro de akɔ akɔmɔ bi ɔno nso ne bɛma mu APA wo yade ne bɛ dobro gese ɔno so bɛ register on the trick ye wo ho ne sɛ obi bana ne ho tɔ no sɛ wie a obi so bɛ complain sɛ wo saa yade ne bia doctor nkoyo na wasen abɛgye duro ɛwɔ doctor hwɛ ka sɛ ɛyɛ nhaban na ɔtete nhaban so te kasa nti fatu utrim masa abone ne ma utrim ani nti upa Mr. K san hwade hwe Mecca ho sa wota hu a ukọ bank bia it's not possible, it's not likely so obo hu say loan officers no me nkramofo woni ma de kronti a kramoni bia ote eye Quran no ase no on first come maw say mama 10 million boso me miensa betua ne 30 million never sansi hu no kramoni bia mpe so what I say fatu trim Mecca yonko ho basa nti so obi kɔ Mecca ba wo na so otimi kɔ eye otimi kɔ Arafat na oben Kaaba na oba no so obedi nhihye ne niema no so se otena dam na oyi ne tasabia no wo mo obuku bi wo mo ade bi wo mo twere so na wo mo hohoro so ka kire so obewu nne obewu I'm telling you obi akɔ Mecca ba na odi nhihye no so a wa ben basa I'm telling you spirit ye adwuma e wo Mecca ho e ho nye ba bi ketwa enti wote se nyame ya adom na wo mo firi Mecca na eba na wo makohia wo wa besim na wo makohia wo na so wo mo bododo ne niam na wo mo ba enya ahosepe bi na ye nkramofo because to go to Mecca and come to be called Al-Haji it's not easy enye mode na on na machiri he ya asemi ye prophet doctor bishop emeritus akbogro sankaram patron says onunko ane titles ko yigubo ma nkom ana me di Israel nsu aba obekono wa woro oba bi pieto no ne nada asemi di Israel nsu aba otumfo nyankopon enhwe wo so na nyame ya adoma on the 29th ayen kramofo da wey I am in crash sem ene mafutu so wontire wo ba bi age se ha enti me ye frɛ me nana Poku Piesie fa asem che sie kwasi Joshua ofiri kokwan ene na me kinkan kokwan afo abakosem bi na ensuo bi wo kokwan ho ensuo bi wo kokwan duada so ene kuro bi sie frɛ no nsuo adwoa me pa kinkan o na me pa wura nso
na sɛ nsuo adwoa no sie kɔsi Joshua koraa no menyɛ sure sɛ ɔbɛnum no sɛde nsuo no asi abɛn no hu bi da nti sɛ wastadi a wode wɔfa wafafa a ɔhu sɛ Sompa ne saa sɛ kwanom ne ade no ɔhu na nsa akɔ bi kɔwie a mobile phone ɛwɔ Sompa mpatamu okura bi ase owie ya odi dwane no ɛkyi ne system na ogyina kwana no hɔ wobɛka sa agoro bi anya agoro efre na suo adwoa ho te sɛn ɔso tie me paa asuo adwoa no de ɔsom no na frɛ me sɛ nana sɛ ɔnka nkyerɛ me sɛ ɔpɛma sɛm paa na otie me ya mɛkyia no nana bɛba bɛkyia wo nsuo ne sɛ ɔpɛma sɛm ɛyɛ wo nwanwa sɛ Dr. Majo ya nana ya na nsɛm bi yɛ na mi hu ankasa saa eti wo sɛ me ba na ɔkasa bi amhwe anim din eti mi yɛ me nwanwa na me sai kyɛ sɛ me ntemi ho ase me ti wɛsɛ sɛ ne nyina nkamfo ano sɛ ɔmunya kwan busa wa de wo kan sɛ wo de wo me na obi a wo me nso de si de ne nsuo timi dɔg pɛ wasɛm sa kyia wo to nkra Doctor oni bibi aduma na yɛ no wɔn ma yɛ nsua de sa ɔhema bi wɔ bra afa misaki menko o de mam picture no ɔse obi tɔn aduane wɔn na nipa na hu sɛ aduro hyɛ ne hɔ nti ɔkɔ akotu ɔkɔɔyɛ no na kuro no mpanimfoɔ se wa mɛbɔ kuro no amaneɛ sɛ kɔmfoɔ no de bi baa bɛhyɛ hɔ no wahu wanka nkyerɛ no nti ɔde fia ka nsuo no ɛfɛn sɛ asase mbɛbɔ a okay na sɛ wo doctor akɔde asɔre me ko Roman good on sɛ Roman som no obɛka saa den akɔ onim bibi ya na on sɛ Roman som no sɛ Roman father ba wo hɔ na wo yare a na wo bewu a Roman father bia ɔno so Poku ahyira ne true ne bishop no sɛ wo pe ohu oni ma de krontia di entia Roman fo wo nsuo bi wo hɔ sɛ wahwɛ a ɛnyɛ de mo de pete ɛwɔ asɔndam ho no anya no Roman father fo wo nsuo tia bi ɔwɔto fitaa bi kiti ɔba na yare he only uses sansuo no when ɛyɛ critical ɔba bɛhwɛ ɛwɔ yare sɛm bo so ɔba na wa pete nsuo no baako mienu miensa ɛwɔto atia bi no de go so sɛ wo behu pɛ wo bewu a Roman father dan nani a pɛ na ɔkɔ bɛrɛ ɔnka nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ dan bɛwɔ hu so bewu so nti wokɔ Roman adwuma yɛ a wɔwo yɛ na sɛ wofrɛ wo Roman father na ɔka kyerɛ sɛ father afe aso bra bɛhyira me wɔ wasɔnde ɛwɔ waso yɛ hɔ a ɛwɔ glamuze wɔ tɔ na sɛ Roman father ba na ɔma rosary na ɔma nsuo ni bi na ɔse fa petepete wɔ ha ɛsɛ wokɔbɔ ɛyɛ baabi a waso yɛ no wɔ no wokɔbɔ ɔhene na mane ana da bia ndɛ menye ne sɛ obetimi akɔbɔ na mane saa ade on the Roman father saa ɛnyɛ saa so ɛndɛ father na ana sɛ Pentecost sɔfo ana Anglican sɔfo ana any prophet biara no so hunu sɛ bibi kɔ so wɔ asɔndɛ mu hɔ sorry wadwuma mu hɔ Mr. Kese wutie me na sɛ ɔmo akwankyerɛ sɛ kɔpɛ nkyene unsa akwankyerɛ no gum bebre kɔpɛ nkyene aboba kɔpɛ ebia garlic kɔpɛ wei wɔho na yam baabi a woyɛ adwuma no tutu hɔ na fa hyɛ hɔ na fa Bible to so na bɔso mpaye na tete tame ewu sɛ wode onim habanmuru na tete tame ewu na tiwe a ɛsɛ wokɔbɔ krono panyifo amane ana ɛyɛ akwankyerɛ ada na bosom nko a de wahu ne sɛ bibi hyɛ ɛyɛ Mr. KTV baabi ɔyɛ ade no na me se me kwa kutu a ɔso ene de na saa nipa na nso me fa nso ɔyɛ ɔhene a akonwa e frɛ na akonwa yɛ nini kwa wo hema wo se yɛ nini kwa enti wo frɛ wo sɔfo a na ma frɛ no wadam na wo sɔfo na bompa ya ma na wa ya akwankyerɛ ma sɛ bɛyɛ akonwa na wudi no obi antimi no yɛ den enni nkeka sia tama wo sɔfo ya akwankyerɛ ma wo no wokɔbɔ kulubi so amane dabi and one ko bi amane enti o question na abusa na me kyerɛ wo sɛ na abusa den question kra na abusa sɛ enti akɔbasa nipa bebre na abusa sɛ obi a nsuo timi ba yɛ timi to nkra sɛ yɛ kyia wo na wo se wo nkura hwee no enti sɔfo amisa
me achara na watwe bia me kɔ hɔ o kɔ hɔ a onyusu hwie o obompa yegu nsuo so a no de am ɔse gye kɔ ni nyina ye nsuo na so ho sa enti de empese mbusa ne sɛ sɔfo mi sade efrem na obompa ye mame a o se ɔyɛ nyame nipa adan na asu adwoa sɛ ɔpɛmasɛm de a ɛyɛ onwanwa yi sɛ o sɛ bible mu no ye bible ne agide Christopher de bible ne agide bible kyerɛ sɛ saa fa ho ne de o ye esum nyuma na esum enso ne han eni twaka bia okay sa sɛ ya bo osu sa ne te sɛ wa bo osu ma bosu o bo osu wan me bo osu roman ma shedding wo mu nyina ɛwɔ hifa no sɔfo no bo osu wan hifa Brimnov district wa mo no osu da bi roman de on sɛ yetimi bɔ na sɔre dem okay yes spring yetimi bɔ na sɔre ba utimi asɔre bi mtu ko bɔ na ɛwɔ osu Pentecost no mu ne ade nti sɛ Pentecost of Apostle Makobenando ɛde ko tanom na mo yinpa bɛ nso na ko bo osu tanom a asu tanom so yɛ konfo ɛyɛ bosom nti sɔfo no de wawura bosomsom ana oh da bi ado de won fa nwura bosomsom bet wakobo osu ɛwɔ abosomfo nsu ensuo no de ɛda hɔ ensuo no da hɔ but wɔn no ɛnya abosomfo no sɛ wɔn de a wɔn na ensuo no wɔn de a ɛyɛ onyame abɔde so that say onyame abɔde doctor ka no nyɛ abosomfo ni nsu a saa ne te na bet wo bɔ me asu tanom de a ɛno de ɛyɛ nyame abɔde saa ne te bɛsɛ asu tano eka kyerɛ me sɛ ɔpɛmasɛm ti ya me mekyerɛ na ɛno ya na ɛyɛ hu because bosom afrɛ me ɛsi daka yanko yo na na me da se bebre me pa chaw atiefoɔ ma me ma wadwo emra afidikesie so ebi a enkomo yi ayɛ wo de anase ebi a wankasa no afi no aba bɛto so a wotie me din ene doctor yi why edu ensenkyerɛne doctor ene me mrane me pa chaw divine miracle power herbal limited adwumaku a meda no eno no ye de haban ana esayare na ye hahan ye de sayare no me pacho ye ntua obi ka ewom se bia nipa no metua sika ye nchaage obi wom ana ye nro susu no ye nton so obi fa sika meto adro ne bi pacho tie ni ye pa divine miracle herbal center no ye nro ayeye no ye nton emfa nyi sika ewo obi nsem ana obi nso ma ya yare sabia wo se wo ba me asa ne yare na ye twa ebo de ato no so tua 3000 tua 5000 patcho ye ho ente saa na ye nhihye ye de ye adwuma ne se ebia na yale bi ti se koko ewo wutirim ama adidi wutirim nti da bia na woposa wani ama wani aye ko ye wo anu yi a eye abibiduro a ye de besom ama saa yare na afiri ho ebia wo de ne ye stroke ama wano echia wonsamu kwa ye wo abibiduro a ye de besom abetu saade na se ama wo nipadua na timi akentene wo ebia wo de ne diabetes me pa chaw asikyire yare doctor triaw asikyire emfie miensani woni asikyire aduane enso still ye be check bia no ye se sugar level no e wo soro woni nam 13.5 eba from 7 na se akosoro 13 eti ama wajai asikyire nuane nyina di ade dokodoko ade fremfrem wajai di so still asikyire no e wo nipadua mu a Dr. You were me tonsa fra obleko a untua sempoa untua taku o ba be register insurance card ni bi aya just 2.5 o register insurance card 2.5 here enu ni ye gina so e de ahwew anyalewa dodo a e wo nipadua mu nyina ebia na me bubo anyalewa so yi na wo de emu be se enum emu be se miensa ena se enan empo de aburo saa e wo nipadua mu na se o ba be pie mu a sika foforo bia ni nkyɛn a yɛbɛsa agyew na emom no na watwe bia no oba abagye aduro na watwe bia oba abagye aduro sɛ ɛyɛ da wukuwa da nko ade a obɛba abagye aduro a wontua sika foforo bia hyɛ no so enti sɛ wotie me na sɛ bia wo hwɛ me afidikesie so na sɛ wankasa no wo yalefoɔ bi wɔ dem diabetes atena no so fie miensa na watwe bia la okɔ ekɔkɔ pane a yɛfrɛ no sɛ insulin na watwe bia okoje aduro e friend say make for me enti ye de watu diabetes aduro so ache ama enei wani kosua yi efra wani pese fra adenti ese se ebra na wunya nom diabetes aduro no na wankasa na utimi hu ade kenkan all right nanso onunum diabetes aduro na ma ene wani so nyina ye wusiwisi medical catch say your chemicals wom
ade bia e papa bia ne bone kakra bata ho enu nti ama usunsuanso bi eti saa esanse ye de bibiduro krogen na ye so ne ye nuo ni so na ye de afa mfidie mu nti no oba aya bibiduro enso ye ncha ajew ye ntwa bo mfa ma wo ye ma wo bi free ama ukononom ama yade ni nyina free nipadua num ebia na obi anya brabuo mu yare aye friend say hepatitis ebia wo de ni C ebia wo de ni B anase ebia wo de no ye check ye no viral road no doso dodo eti nipa wo check okura fi say anya de say ho betimi atọ eno anafa bedan doctor yi wa yadu na wo register insurance na ye gemre ade ato ama wo na watwe bie wom aye wukuwa da bia no o ba ba gi aduro ebra kwa wo ntua sika foforo bia ebia wo tie me ye ante wo de ye osa ekuro ana atu wo yem enu de wajibi empanie de wawo bi so still eda so koso ye wo peptic ulcer ye wo gastric ulcer and ye wo H pylori ulcer na wo de ne se de ye wo no eye de hibia wa furu timi ye okutu aduane ketua bi na obedi a na ye se de wadidi aboro so no wamen na mframa begina wo ye fonum me pacho fa number no bra na be register bi ne ebe mu oduru ama yade na se atu ebia wo tie mi wankasa wo de no ebia e wakomanum wakoma timi bo se kim onanti kakra bi no wabre wo yam timi show preko pe ene asem opani bi beka che me bi ni o wo se doctor kwa me fo so minya makoma yade no metuwa ne yetesi ya bo me yiri tuo me yam hye me no efuru adane ne yade a da biala da me yam hye na koma no ekosoro we say ya kwakosi sa pressure do dem an say eye pressure anti ye wakoma yale o ani ye pressure yale o ebia no wakoma ne bo pelipeli enso na enye pressure enso yakofa pressure drama ho amana di susu aso foforo bi abla otie ebra no wakoma no enyanye wo ya no na woni problem bia na so wakoma no ye wo ya ye de wo ko pressure duro so no aye de wo to pressure duro so no wonum pressure duro na fe honam ye obasabasa oho tetew chese wo hu de wo ye ho obi a wanum pressure duro na ye de wato so no onum aduro na wa hanum nso a no wakoma na ekosoro e kire wo se enye pressure yare no no doctor yi wa do se brane fa wo santo afidie no so na fidie no nkire wo yade no adekudi potia eha akoma no ebia no akoma ne pese ye kese ebia doctor kura twa mfoni bi wakotwa x-ray bi why scan bi am ya ka cho se wakoma no epese eho no anaso wakoma ne pese ye kese brabe register bi ebia wutie mi ye ekuro abeto obemem etiese wonya prostate ebia wo de ne enlargement ebia wo de ne prostate cancer etiama akuro su ama ekuro no enti wo dwonso ni ntimi mba age se wo chim yire wo chim ansa na dwonso na timi aba mesro oba register bi ema wayase ye wayase tutu dadi woje ho anye kora enuo de wanum bi pa na so enko doctor you so me ma pressure aduro na ma prostate ni so aduro aka ho na nimienu no untua sempoa untua taku na watwe biala oba baje aduro bleko a sikatua bi anim enunti anam se be register bi enipa domo a eba no ma me wochena brantem anu atimi akofie ntem enipa domo ba pa me ka no kra na kyerɛw enunti brantem anu atimi akofie ntem eyeda wukuwa da pe ana sunyane mani nyina yedi hia wom te bia na wo kyirikyiri kakra ba bi ti se doma ana wo ba ebia wo ba bi ti se bia brekum ana wo ba ebia wo ba bi ti se nsua tre na eba me pacho brantem obedu sunyane ha fo abesim ka ofo abesim ka usu besi ewo gramoze hotel junction no so ofo abesim ka usu besi wo gramoze hotel junction no so ane bia wo firi kumase kwa so na eba ba bi ti se dua ya nkwanta te kire afisipa krom anase bia firi kumase yankasa mpo ana eba siwa abesim utrata no so bridge na siwa abesim obesi wo gramoze hotel junction no so ebia wutie mi bibi ne pese eto unufunum menu aba ante etu ona unufunum aka odwe ebia na unufuno adwo bia betom entrase ma ne nhyensuo mpai ansana yakwa kotwa unufuna to atwene ba register bi na mema wo hodru ma ne nyina firi wo ebia
menua ba o menses no abosumi miensa ni entimi ma o menses na sesa kra ama sisi am no kase agaba enam suma o yefu ya na ye kase ade ne ni namoyem ebia wo so utie me utimi bu nsa emprenu e wo bosumi ba akum na wotwe na so no na emoja ne da so ba doctor say eye fibroid wonu manu wo mpania so enko asiwa wo ho kwan be hia me kira nyame adoma no pa me de wo be fa mfidiem na nya de se be charge wo age wo simpo anase taku wo ba na afiri wo pem se doctor mate wo nka na yade na tena me so wache etimi pese wo fa ye nananom kwan no so etumi yade na se e de mame 2.5 odi ato ya register wa ma insurance card ana wotwe bia wo de beba die nti ayenye se yare ayenyi sika ne se ye pese wo yade no ase etu na yade ne timi kɔ esan se tete no sana ne ye nananom ye no a ebuaye e ma na yade e no so ebre wo bananim se wo bagye aduro no omusa wo sempoa anase taku 1942 1938 1947 1956 omusa wo sempoa anase taku se fabula nsa no amaduro eso de aduro ni ma wo ama ho timi tɔw na wakɔ akɔda nase enu ti na si tu sika kuma bi 2.5 250 Ghana cedis maame enye sika bia wo enu bia adwene ne se esanse enye sika kase bia nti no enya de se ne ho betimi atɔ no enso adansi a ekoso adansi a ekoso yemle ni swa nti ne ba yemmo adansi no na adansi a ekoso no oba piem ewaso ye ho no ma obi ti wo nche no o ka akere obi ti wo nche no obo amane se nye ahanu sei Dr. Yiwai Edu a oba pie ha ankonim de ato no na ahye wo nkra wonya hu mempo eno ti tuamlika se wo kire nyame adoma no pa oba be register bi eye 0542 08 99 83 0542 08 99 83 ebia wani epese fra hyeno soma me se me ene doctor ba kopa me di abibiduro ete eniyade ye firi ho a memfa aduro ni hu enipa nani so tienie o me Dr. Yiwai Edu ene abibiduro doctor ba kopa awiemlemu me di haban esa eniyade a yemfa ngu anini so nebo media ye tupa ye me kire prese media ye tupa ye prese a wo be mene na akofa wani boni ntininim na anante wani ni so awohuru wani ni so am wani na timi ada ho ebia no doctor fo ka kire se wo glaucoma na ayaw saa enu ntini brane awohuru so ebia na doctor fo se eye pressure na aba so ebia doctor fo se eye kitaris dani da masema meka ne se mobi so onsa da kopɛ na pa ne kyɛ so wonfa nkohu Dr. Yiwai Edu na wo so onsa da kopɛ de wo behu Dr. Yiwai Edu a ne na watwe so no dadi wa na abeba ofa wa na abeba enu ti obi timi be hia ye ba ne yaso papa bi nse wo enso ne de papa nan kasa me hu se ono aba a obi ankura ne nsa esa se nipa dom ene du wuko da wonum be hia e wo Dr. Yiwai Edu ho ebi a wo tie mi wo de no me pa chaw e wo wudom penum wotin kase won sama itimi ye utitiriti won sama etimi ye utitiriti won sa we da form kra na wotim se awu age so de we nu kosom pagya ne brɛw na wa woso na ansa na nkwa foforo timi abam mesrew eye suluk na ba won kaye ebia wonanse a wode nante form kra no dadi etimi ye wotofo wotia form a ase de wotietia form ase de wotietia atachem wonam sini nyina ye wotofo wonan susu no yede yensamia na atom wona dua na si famfro na afro ba wosoro afide de aba betom ni se ohonam dwan ohonam hyehyew ohonam dwan te se mokono ohonam hyehyew me pa kyew anyama no poso emema ni nyina ebi ye wom etima me men kase emema no pos me se emema nyina na ebi ye wom ti se wotie mi na wote se ohonam dwan ohonam hyehyew ohonam dwan ayi ti se de yatwi mokwahwe gu ho ase de wahye furu no mu no enwiri se yadu to yade a Dr. Yiwai Edu me wana duro Dr. Yiwai Edu me wana duro enti jime number no bia ebehia wo pa 0542 08 99 83 0542 08
99 83 0542 08 99 83 hyɛne nso sɛ ebi a wode no wɔ wo sisim eti wo nante a dompe no mpo etimi yɛ dede etimi papa bi tie me eduo nadwo a wɔfrɛ ne bapani sɛ wɔne ne yere nka mmom na ɔmo ntietia no na papa ya da fam na ne yere ahura gyina no so na ne bapani nso ahura gyina no so yɛtietia na dompani ya kekra ne mu atoto ɛba saa na wɔnum sɛ ne ho atɔ no daddy ɛyɛ mmoa bi efom sɛ dompe mu mmoa o bone accolade philostopher's omudi baako no ostacrine tienie ɛba saa ɔma wi dompe no ama dompe no ho akokwa enti redi ekata dompe no ho no ne nyinaa akokwa eti sie tia wo sɛ na dompe we kɔ soro na we ba foma na katwi ekatwi a ɛna gye saa dede no ɛso ɛba saa emu yawo a ɛyɛ wo ya nade kye a ɛnko painkiller dodo a wawe na di wankasa kae maame painkiller dodo a wawe de ɛbɔ wo ntoma no ade kwafuom nyina ɛso still wɔkyere dompe yi entimi nyaa wo sisi yawo yi entimi nkɔ sala na mpacho wabati no wabati kwa wonsa ontimi mpega eye dompe mu yade a me doctor yi wa yadu me no na wakukuom o eye kukuom ana me hyɛ saa dronde ma wo na ho atimi ato waflim ebre kwa me ntwa bo ma wo sɛ me charge wo no watuatua no kakra me nya bi da be register insurance card ni bi keke na me nyina insurance no so entu ase ma wo ebia wo de ne ɛwa ana wo yɛse ɛyɛ ɛwa bɔ ne TB anase ɛwa bɛn antishewa anase enkro kyase minim ɛwa kro a wo bɔ anti aye wadwe sɛ wanu maduru anti wabele no mesrew fa bedame ɛboa dodo bi a wo bɔ sɛ ɛba nadwo sɛ ɛba awia meto ase saa na obi a ɔwɔ ɛtwere epilepsy sɛ wɔ ne ba so sɛ wɔ ne nua so anase wɔ no ankasa so ebia na wo de ne ba anadwo da suom obi ada ɛtwere no meto ase flu so a ɛma biem me charge no aka sɛ papa wo be charge me na me nsem sika ble kwa me kwa ha ya gi me sei me kwa ha so ya gi me sei ɛnu nti na me se me de me charge wo no register insurance na me nsa wo yade no sampa habama ɛne enua no sɛ ɛwɔ hɔ a enipa nsɛe nyame bɔ ma enipa na ho nimdeɛ ana doctor yi wadu nyame de adom me ɛnu nkyerɛ sɛ me mfa so enye bukata ɛnu nti na me hwɛ wo bia sɛ de yɛsɛ o ya brewo o ya basiriwo o ya kodawo sɛ yade yanku ana abɔ wo a ɛha ho ne sikasɛm firi wupem na be register insurance ni bi ɛyɛ just 2.5 ne yɛmfa nto aduro so ebi a wo de ɛyɛ kuro ana aba wo ba manum eti wo ba manum sihyew ebi a wo de ne nsuo fitaa bi ɛna efiri mu ba atena wo so akyɛ ama wako akyɛ ɛnkɔ ebi a wo de nkɔ da sister ama wase kwan no sabita frache ohu sɛ ɛhɔ no mabai kakra hwade bi mistake dodo a yenua no mu emrantie ne mema yetimi ye ene sɛ wonya hu symptoms bi ate saa pepepe na wodirimlika wogina store wase me mama gonorrhea duro di obi de gu ka mu twam kwase mama gonorrhea duro mpachaw enye saa na tie ye wo syphilis ye wo chlamydia ye wo candidiasis tie ne o ye wo syphilis ye wo chlamydia ye wo candidiasis candida applicans anase nipa wo tiem no ne de ne gonorrhea enti sɛ ye syphilis na so akogina ba bia to gonorrhea duro anoma enko enu ti atre obi so akyɛ na adwen nse bia ɛyɛ sunsumi na ta akyire enipa obetu yade na sema wo ahunim de no ana wonhia no enu ti na doctor yi wa so de bra doctor yi wa adume to nsa frɛw wo kyena ɛyɛ wukuada ye hyiam ɛwɔ Sunyani abesim ye ne Gramoze hotel ene won kwantempɔn baako so ebra wafo abesim ka no usu besi wa Gramoze hotel junction so je telephone number no na fei bobɔ na frɛ me 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 me pacho yade bia me hwe
se wo etirenum ewo yafununum ewo akomanum brebuonum anase ewo wodwonso twam anase ewo unufuonum awodienum yade biara mehwe enu nti hye no so se uba ade baako a amamagidin ewo ewiase afana nyina ne se me obepiem o manimu a enye wo na obeka wo yade no obekyerechie ma kyere me wa ufuru fie ba minimu da no me ana me sa be kyerechire wo yade enum se de sifa ye ofa ekwa fa so abaye ene se de te sabre na wotimanim no na agewosem me wie nso a me de aduru akan ama asiatu memle no ayebele ne senti jeme telephone number no ene me direction no na disu na bra pepepe ye wo Sunyani abesim ye ne Gramoze hotel ene won kwantempon ba akoso enti ebra wa besi Sunyani ha na wafo abesim taxi no usu besi wa Gramoze hotel junction no so ye si usa junction no so a fa hotel nanim kwan eye ko hotel kwan me pa chaw emfuye bia ni ho fa so ten watra edan ba ko mienu miensa enan no obo si ye sandboard si wa enyalewa me bubo so nyina egu sandboard no so bra na yemfa adru enkan na yade no asiye entu number no eye 0542 08 99 83 0542 08 99 83 nyame adoma ye won da sene one day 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 no be 2 days one day only one day one day one day no be 3 days one day no matter you are one day Tanya utibia Dunia branti so far want you one day we also Sompa Opposini Osojani one day Omampeni one ever you so far want you so far Mompayo one day enti no nwotwe abo apa homi to no aduasa enwotwe join me on Facebook na siemba cho ye dika ko sebe apache da wako wieska na se yenko odumasembra okay yenko odumasembra abusia na wotwe etwa me ni wudi nkomo bi ya woda na me da so chiame abrantie bi womso ye mesin ni wodi mfinhia duonu ensia ana omame ye ni di nkomo me hwesa me nsa beka ene na nkomo ye ni di ye ne se omame ni ko dwam oba ye no na ne ba no eni eye store ho na abrantie a me kan one maame ne nyina ne yere at the same house but not the same room nti womo one ne di nhwani mu pepepepe opposite maame ne dan ne shop rather na maame ne koba ya akora ne ni ho no ana ohunu se akora ne mpabo ogu mesi ne adu ne kwanya no and the one nkora ne ho a omkohwe TV on TV no omkohwe TV ane nazovela nom televelala ne ete ana yakohwe televelala pragianum kunkumbagianum eti owura adam ho no na akoda ba ya na oni mfinhie dunan no na o hye di pieto no se afei ehwa na obu nkotodwe
ɛna ɔpa na kyɛw ɛna ɔsɛ ɔsrɛ no nka ɔne ne ntam saa tam na abranteɛ Messi ne edu no ne baba mfie mienu ɛte ɛyɛ mpananim enti misusu sɛ saa tam ana ɔne akora no ɛda payrew atean na ne ba 2 years no na ɔsɛ dɛn na da ɛyɛ sɛ ne sisi kɔbani na ne hwere ɛwo so ase ɔtaw ɛna ɔde ne ham so a ɛna maame ne kɔbɔ mmerante amaneɛ ɛhɔ a na ɔde atansatanseɛ ba sɛ wobɛɛ na mebutu no so wopa yɛ mu dua ɔtena ase bɛɛ na ɔtwe na ɔhwɛ a sɛ bi abusuafoɔ bɛba wɔma mma ɛna sɛ de obɛsusu ho kyerɛ m nam sɛ kɔna kɔkɔ yɛ case because yɛfrɛ ne haka koraa no a this borders on criminality ɛyɛ rape ɛyɛ defilement na akeka bom nti kɔyɛ case nti ɔkɔyɛ case ɛwɔ ɔdomase polisifoɔ asoyɛyɛ ɛna polisifoɔ ɛkɔpɛ abrant tie no akyi no ɛna mesan ka kyerɛ baa ne sɛ ɔnkwankyerɛ polisifoɔ sɛ wɔn ma no medical form na ɔnkɔ hospital na wɔn kɔhwɛ akora na pomuden ɔkɔ hospital ɛma doctor ɛsanye ɛexamine no ɛna ɔka kyerɛ maame ne sɛ akora no wɔn ne nada na wɔn ne nada boro mienu ɛkɔ miɛnsa na ɛnyɛ the first time a ɔyɛ sex nie nti sɛ wayɛ boro nan na sɛ num de a na kyerɛ sɛ ada sɛ ɔne kape ayi mesin kwadu ɛna edi saa mpa so agora anaasɛ bi a na ebi abaya no wɔ ne mpena dada nti apostle based on that report ɛna wɔn bɛfa no de ne kɔ ne dan mu hɔ kɔhwɛ de ɔyɛ ne nyinaa ne dan no so matress nko a ne dam ɛna ɔne ne yiri a wayɛ ne ho adeɛ ne na wo ɛna wɔn te ɔdomase wɔn te baabi a Pragia station no wɔ no yɛfrɛ kwatrintu nso Pragia station na ɔdomase traditional council no ɛbɛn ɛna kwatrintu hɔ no ma me nkyerɛ oyie wogina baabi a Pragia station wɔ na nso aborosan kɔkɔɔ bi ɛwɔ hɔ no aborosan kɔkɔɔ sɛ kwan bi dam otra kwan na ɛda ɛne aborosan ne ntama fie 1 2 3 ɛhɔ na saa asɛm wɔ esiye ɔnsa mama location timi mi ni tro ɛwɔ aborosan kɔkɔɔ no akyi nti fie 1 2 3 hɔ na kɔ adute nti wɔn de asɛm no kɔ pro station no de ma asɛm no be pie mani mu ne sɛ maame ne me ma ne saa coach ni nyina wie ye no ɛna ɔsan so ba ma na ɔsɛ nana asɛm ha me na ɔsɛ asɛm bɛ na ha obio na ɔsɛ asɛm ne si saa no kuro no mu mpanimfo binom ahemfo binom ɛne nabusua mpanimfo binom se ɔmra no mo nka no afisɛm na sɛ dabi yɛn ka no afisɛm wei ɛyɛ rape or defilement if it's a defilement not even a rape nti jaima mmara no anya adwuma nti ɛne wɔn mu chim na wɔn mo ɛfrɛfrɛ no nam so hwɛ na ɛbɛ ha dungufon wɔn ba wadwuma ma wɔn ameto nti nkɔ hɔ for some few days na ma police for mfa asɛm no ɛnkɔ court deɛ court bɛka no na wagyina so ɛna police ni na asɛm no wɔ ne nsɛm no ɛde asɛm no kɔ court na Odumase police commander Superintendent Eric Anaba nebufu yie bra ohunu sɛ report aba kyerɛ sɛ akwara no obi ni nada but not the first time not the second or third nti sɛ yɛ third o sɛ yɛ fourth wo yɛ hu sɛ on nada no ɛyɛ wo kwadu na ɛba asa no ɛna mete me hu gu monten so ɛna mso kyea me fa benkum nso me fa nifa nsɛntwerɛfo aka no yɛmfa me kuri yɛnkɔkyini ntamu hɔ abusua deɛ me kan deɛ mini adanse na deɛ metete yɛ ne sɛ saa branteɛ no ya na ɔmtaa de saa kwa adu ne bobɔ no sɛ wɔn susu sɛ ɛnya akora we nko ana ɔsese no ntunim mantamu ne akɛakɛ so say wo hwa nkora mfie du mienu beta ase we ne de abɔ mɔkye ne real ama doctor proof sampa ɔne akora nada
enti na say di akire abusia ye di akire ekọ eye asem no bra mo de kọ court na abusia nra e na mo fra asem no ewo eye court a ewo Sunyan o man friend wo high court ne mu no mo frɛ no ewo court nkuma ne bim eye assembly na chi ho court no mu baako ititie mu ko ya judge no fra asem no bra prosecutor a ye post pani o ya asem no hwehwe mu no efrɛ na ofrɛ ye no ɛna court busa abrante ne sɛ krata ba sɛ oni akora ya da o sini ne so kɔ no osini ne so kɔ no adanseɛ a ɛyɛ de doctor no etwere ye kyerɛ sɛ obi ni nada no ekita no as evidence or exhibit anenti oji achinya enye abranteɛ du ombusa no wɔ court na asɛm a kan ndra ne sɛ ne mpana ne akwadaa no ɛna judge busa a ɛyɛ maame ne sɛ maame o ya we se oba onimfinhie du ena no owompena ena ma so ka kire judge ni se nye nne ena adu no eka no court wan ko onim se ne mpena ene ne ba na onimfinhie edu ena no emiensa no ena judge ni se oye ani asam no obema abrante de bill na bill no de bema no o ma ne bill with sureties ni kire se wo be obi aba be dia danse ye japade na adasede ho japade na sureties no esese epem Ghana sika no eye tete sika no 500 million 50,000 Ghana cedis nti ehwana maame no na ne wura ho no se se one me bada ma wabun kutujo wo manim apache se ma mo bi ante na media sem no aba court na wo bold e wo court waka se ompana ne me ba no abra no yiri neti eye damu ahye ne kawa ene na wo na court de ye ni yaw ye kamera the judge no man no eye two sureties 500 million na abusia eho ena metutu ye na me se ocha me mese me enko na mi firi ho ne de na ye nya nipa obenya sa sureties no with 500 million no ndi de me kan fatu tim kokan wo court kokan wo ba bia asem no maka de yanka no court me mi firi ho no na ye nya obi ama ne bill with sureties no ena se ye nya nipa ama na ama ne bill with sureties ne de a ene obekwa akodam kopem se ye benya sureties no with 500 million no worth 500 million no na o matu asam no e de ahye bosome foforo e besi ne mu enti media chiri said the only says Sompa FM asem ne ba maka kire mo se wo de mma bibi nhaw asem de ba na civil case na hwe na solve am office ho waje misika waje masase metima solve na ha but when a banner it borders on criminality also obekun also obe yo say or ne nada we rape no we defile no so na it borders on criminality a eno no maka kire ma okwan no fa court koye case na ma kire okwan no ene efre no information communication guide entertainment and control and the one say ye adwuma no na me say ye nya lawyer fo ye nya judge fo nti defilement ne rape case ye ntimi ni enti o de court ne court no once court no so akasa court no so busa wa wo se ompana no na so saa be ma wa fo no ompana na akora woni mfinhia edumi ensa oni mfinhia dura akora 13 years no ompana no na se na judge ni say okay ene kope obi mema o bill abusia bill
ɛyɛ akwanya judge need to mean say on money bill because they say everybody is bailable but on condition on condition the condition na judge na dia man say kopo bi a ne ho niam na japade be som 500 million na minyao na ko na mentu asem ne nhye da foforo na me frɛ oba na asa be ka kire me say ompana ne akwada oni mfinhia edu enan na odu miensa na afei yahwɛ books ne mbranam na yahwɛ sɛ akwada oni mfinhia du enan no rape ana defilement ana incest ana sa woda da akwada no akwada na dwen na ne dae na afei yahwɛ tam akwada anyi wɔ Ghana ha akwada bi anyi bra wodi mfinhia du nwɔtwe kɔ ana dwen sisi mso betimi adwen yie nti minjampo min prejudice nti abusia saa case na ebedi mani ma me ne ma me ne di nkowo tetefon so no a me se ebedi akire no asem no ya me yadom ya boa ma court ma me na prosecutor no so ase na eye odomase post commander superintendent Eric onsumo sa asem no by quick omo dia court ene so nya 500 million ochene nya me yadom na metena ase a me kwa ye hwehwemu e registrar ho kwa ko buza registrar abrantie du no onya bail na onya bail ya na ode ho nkrata na akere me se na adwuma na mbra na etie okọ court na pese okọ na court na journalist ya na wakọ registrar ho na wakọ ka akere ne se me asomasi me pese mbetena ho or else se wa anko ka akere ayi court na you can go as the friend of the court na wakọ akọtena se then you could told by the rules and regulations ubedum mu phone na me so akọtena ho ntimi kọtena ho say a friend of the court we ene de ewom na ma nyi bia mfirim amfa bia nka ho a ma be ka akere wo no ndia busua fatu utrim abrantie na oya akora ne saa no e de asam na court ama nei mimi firi ho no na ne sureties no ya me yadmo kira me kwa hwehwem ko na me ta ma so se me ba beto another program so enti any case number 1 awie afei case number 2 Janwo Facebook ko Sompa TV YouTube ofa phone na wako YouTube oko YouTube abo SOMPA TV Sompa TV de mi yi de me kan nyina ebeba no watibi abrantie bi onye ni finhye du ono nso nkora sabe aburu kafra ojigu ne namu nti e kasa oya apache na obi efa ne se onye momo adwuma bi na okoji sika 170 million 17,000 Ghana cedis kosieda every ne master ho se kosieda me no won hihye ye kwa adwuma nti first kama me oje ya ape abusu ape de odekọ ye oko wasa ne sisim ekotwi na num twiu mi president ewodo man patam ho na radio ni Facebook ni TV ni Sompa da Roma etiti mu an technology ya na mkochi ni setwem na no ya ne womo momu womo kabom ko obunu region womo interim secretary edi enkomo abusu adwan mu Sompa TV na hwa abrante no tam mkochi na omde na eba no de tie ni asam no yedi akiri na entia ya nya kire se magistrate court ewo Sunyani ha edi abrante na kwa akotum emfie miensa 3 years secretary ewa ahoma no so secretary Sompa FM na abusia join mo Sompa TV abrante ni secretary Manuel o hote sen ye wana Abdul Razak bawani meboa mpacha yi mo Abdul fire kwa chire kakra radio ni sa na ye na mane nhawo ebi afei na obi aso afidie no onima sam no ntimi pese obeso ase ni mfimfini na mame the executive summary so de na no ball no tofa mame no ede na si ye ede ma unua okamukuo no ho a ne sika yiraye ansa na baba be si ene kwan ya judge tenase a ode abrante ne atom na afei 17,000 no di ya mokoya na wadi in a week or two
amanaka 6,000 no ene no wakwa dem fie miensa no de na court no kan fa enkaye no ho na memra mi so wadaroma fa me ko akiri kakra e de na siye for the sake of woman afei na waso no fidie anampo oye new say ye listener wadama Mr. Chewede, meda si bebrani akwenya menya ense na kwa na ka to 3 weeks ago ko be 1 month ni na ya ye member ba ko I friend no Emmanuel Fori ye momo adwuma ya ye nyina ye ja no na ye nyina ye be hwe ye bisia na di biara ye bia no na ye fan say ye sure na Fori ehu ye brother ba ko friend no Kojo Emmanuel Brafo I because where you can say our disability, media, I mean, that's because our disability, because he's physically challenged. And so, not just an ancestor to media because it's me. Now, Momo Diana, a ja, or Basso page my near Shannon, the Tibian Sender Citiano, or Buana, a year. Into a fine Juma, on any Juma, there 2 months come up. In terms of one Sunday or quarter Niger, a branch take us a negotiator. Me give say people be ejuma and ko na ko dis kan na me bana be ejuma and people be there then ever dey mo mo say ko siara dey ya ni say enye ni pe bia na say ko ejuma but ya ni pass be ku ma kata and as usual no okoje no ma no and to je no no afa ne ho adwo da e dey ya di kan be gane ntanya de oba ejuma ho odan ho a o dis kan around SD after dan on be na after ni she nti amba say onya kan no sa da no ga Bank of Ghana side ho na pua o de ko pie doma ahinkru empotempo na ho hwa e ho no free esa say ho no di na ni kire na ka na semete ne ke ni say o ko du ho no am say oyi skanidi e de ma obi say yam tran kantuma bi ni afeska ne ma no na omra me hia no e wo doma putem ha kuru e bito ajiman krum abayo ani nje pepra diner pepra mechia no na tete omonya ni omeyidia nje nta ko na akoyeye no na na ye member ba akoso freyima nti o freysi ne so as usual abante no small son ko seniska no de nte one kind sense of to amane fa no pa ko no fa one tie voice no oh imagine send 200 ml so 200 count ba bo mo de na saka na be be dia no na menye sika kakra be bo ami ni na men ko skani no na me na yen pe bi nye de sepe ho na ja ye nya ta ko na ne fa CID ni na case wo ni ntem ai Abdul boss me bajo ahano me pe ahano emphasis ye because ebe ya nipa betimi ehunu na ochena no se momo ni bia ye ana obi eba horo wa very sharp why attentive why hurry up o se abrante na friend no Kodwo Brafo friend no Pozo ana sebe wadi dem na wo association member no amano akwanya o de sika no bia ne onu koduru ajimankroma 170 million kita no no ena oko momofo ni bi ho ana anya sa enya ono na ko ono na kote wakosi ono akosi ena ono no fa ne se wo na fa na ode ho akwakote na wasoma me ba wa to ba wa diskei sanema ba ye na omma ne je oba de ti wo so na de na ba bia me wo ega da wo de wo shedem nti ne akwa seni scan ko sanema abaya no na bia o da so wo ko na ena yenye momo members ni bia no mo ni ma fa o mo ni pose so fa propose bi sa hipa na awa o ma se hwehwew nti ko na ba na brand and pick your ti oba voice no oni so pekransa ka da na nsa ka sika no but what is na ko nya abotre emani pane kasa na ono top o pick ko na no ka say oh asisi se me mesa ni sika nya den emma na o bedru adima kuma o do man potem ho a me amenu ka se ma be fo akọ na asisi wo me menchen okay not the pozo one there she baby just ogoro sika ta no nti wasoma na kwada so nko send money girl Emma girl mom na call by a guy no so pick ya when she voice now o leaky time for information na e di eche e ko page makrom e ko mobile vendors o mo yejuma ho ya check o mo nsem no o mo tia se mi Emma vendor no e bie ni book ya share na number na to so 3 and ya transaction akwa no and you call pass nya di ni
ne pɛtɛ mɛka no wɔ but yɛ wɔ kwan ahodoɔ pii yɛ wɔ special number bɛtumi afrɛ MTN fo ɛma ɔmo de number na yɛ dɛn ama yɛ nti ɔmo ma yɛ number sɛ number sei na sika no yɛ dɛn ɛkɔɔ ne nkyɛn ɛhɔ na ehu sɛ abaayɛ no firi yɛfrɛ no Dana Pepra a ɔno wɔ Western region. hwɛ kyerɛ sɛ dɔmaa hinkuro no ɛna wato nkra firi Western region sɛ hwi sɛ Dana Pepra manya 170 million enti bra na menwo so na bɛnom bi ne ma yɛ hu sɛ baabi abaayɛ no firi ba no wa ne sɛ nka abaayɛ no fitinya no ɔmfa 200 ma no saa afei so nka abaayɛ no ɔdɔma mpɔtam hɔ bɛyɛ 50 na ɔbɛwie na n'ani gye a wɔtua ne ka yɛhu 200 na ɛyɛ ayɛ sɛ ne kwan ne wa nti kɛdi ka kɔ adwuma kurom hɔ na nka abaayɛ bi ɔba bɛsi kurom a n'ani ayɛ no totɔtotɔ no na nka yɛakye no sɛ anaa yɛdi n'akyi hu baabi a ɔkɔ bata ama ne saa yɛkɔduru hɔ no na time kɔ Matias to asoma me enti yɛkɔduru hɔ no a time kɔ no a yɛnyaa namba no yɛkɔ ne kurom ɛsɛ hɔ nsɛkyerɛ so a hɔ na ɔno yɛwo no yɛkɔ na bisua fie yɛkɔ yɛ ɔmo so 3 years na ɔmo hu no da yɛfiri hɔ ɛne yɛsan so kɔɔ baabi yɛfrɛ no badu kurom ɛno so bɛn bɔda no ankasa yɛsɛ Dr. Opuni kurom hɔ yɛkɔ hɔ nso na yɛfiri sɛ agya wɔnyɛ sika ɔbɛkɔ guest house nti guest house ɛwɔ area hɔ no mu nyinaa deɛ yɛkɔ hɔ nyinaa anakyɛ sɛ badu kuro no koraa no mokɔ channel 8 ɛyɛ the Asempa hotel hɔ meda sɛ mede menkɔɔ hɔ da me first time no yɛkɔɔ hɔ na hɔ bɔ so ankasa nti yɛkɔpie saa kuro no so na yɛakyerɛ ɛyɛ sɛ yɛhu migration officers bi a na ɔmote Ghana ne Cote d'Ivoire bɔda no so hɔ nti yɛkɔpie hɔnom badu kurom hɔnom a memfa no sɛ yɛkɔkɔɔ guest house sɛ wɔara nyinaa yɛante ne ho mpopɔyɛ bia ɛne yɛsan san yɛkyi ɛnti akyirɛ ne yɛsan ba a entryfo ne yɛka kyɛ sɛ nadamfo bi a ɔno yɛ ba a ɛhɔ na ɔtaa gyi n'ani ɛnti ɛyɛ dan a ɔntumi mma mpɔtam hɔ abra ɔnkɔ entryfo nadamfo no hɔ nti yɛkɔɔ nadamfo no hɔ nti ne ne kɔɔ sɛ meyɛ NGO rep a mema ba kurom a mehwehwɛ disabled a yɛpɛ sɛ yɛboa wɔ mo nti ne kɔ mesi nadamfo no na sia de ne sika mu ɔne nadamfo yi ma no nti ne bi sɛm ka kyɛ sɛ yɛyɛ adwuma seesei no sɛ na yɛate sɛ nadamfo bi academically no he is sound and so we will want him to be a team leader within that club na yɛhwehwɛ those physically challenged people no nti sɛ kɔbɛtumi aboa ɛno sɛ ɛno akwa na ɔwɔ ha I hope you get a scenario no Matias and to no say ka kyɛ yesterday was sitting na ɔwɔ ha and to aka na papa din sit gyina hɔ ɛbɛn no nti sɛ papa no hu sɛ no akwa ne ma too much information without questioning me you don't know in terms of me wine and I'm told me yes mama NGO and so while say I NGO need to say I was so smart to have mentioned an NGO's name to him straight away knowing what I was doing no now already that no man information I never see any area and today any see the name Banada for no we came to him straight and put it to him yeah I can't say that and never can't say information and yes Madam for Nabaha on can't say what happened. And he could be arrested on that kind of threat. Sure. You know, catch us and run. I don't know about now. Now, no about Kusiada or by no boy. At Diam, I can look to them. Sure. I did see them. Yes, at the panel, she comes to the bottom, and this can only at the bottom at 14,000. And I'm more now to turn, now Maya no more Muscanino, or Musican or Mobano, and on the 2 woman because any has to go back. I did see on a pan and little. Anthony Lucia and Yika, no more kind of ticket tired. A man, and a jack or so, and that's not much as soon as poor. There's a coffee bed or 2 contour or so. Sir, and tonight is a few honor and a Bora French crew, kitchen for Bauli. And I mean, yes, so out of that time because near evidence me. And she started to Sunyani around 12 a.m. Okay. Mbajo to us abusia join on Facebook. Oko mbajo me bawo me ba. Oko YouTuber. Ubenya ye wo Sompa TV. Oko Facebook ubenya wo 98.9. Ba bia ye ho abrante no time o kɔkye no. Hwɛ no. O de hwɛ. Obi a oyɛ physically challenged. No obi ahu mobo. Na ye adwuma na bosome omwa wo na kwasie da munya na munchem na munni. Wa hu de odisika mpacho onini ukọ eye TV no so a onsa ebeka hwe onim. Enti bawa afi muduru bawule no na ye den. Yeah, it's not called bawule because na ye friends. Besides, na ye just some few. Ana amra so ma kwa se ni tia de be call bawule no ehunu kwa akwa akwache no.
that also means that we will require certain documents to be able to arrest somebody in another in a foreign land, so to speak. In Chema, we have to make a return, and then we have to come back to Sunyani. And to make Sunyani, yes and no. I was say devising another strategy. Don't say your membership in your Ghana now. Mobile Money Agents Association of Ghana. Your Ghana had a beer, and the bonus chapter no your platform a bonus for now, Domaphone so there. And the to face to the in fact, Domaphone the Belaka Tomlin in the coast. Or coast was Salvation Army. Awabo. I think to Okon successful DA111 primary school. Okay. And that means the medical school name, you know. In the edition, second, no, you entertaining part, no, I DJ. And the no information being said, okay. And the members need the normal cassette. Near and get your pet and cross for me underground. My area saw the corner. Only make it back at the Yami can name the church. Matthias, your uncle sure. Said you look at your girl, yes. And the uncle put in a normal bond and your contract. Say, you bet Jessica. Yet then your parents say you bet at Brantiano. And we started the investigation. Now you ain't cast them into Obia. And the baby and over Rabiania Monetano. We knew where he was, or quite in crack room. Yes, her French or over father, dear to her, the Yame, or through Honum or Baba will let say. And now, Ubeka, he was just a communicating within that environment. Or Kohano, Kodini, no Abaha, Yaoya, and just Canan Woody. Why it's not talk Rochiso, why it's not talk real say Antinem. One first Canadian theatre, Danko Mabino, a Muju and no other age. One Fabian Coto University form, so when we are secondary school, a pass come. What that is? And the Abasano, not I was say underground. And the Owana, Yama, me catch remember Namako say. Mehu Munipano, could be say you. Now, men a query, neighbor, and she are not more this for Moba. But it's all the day on the side. Matthias, now the design for all your day. And no kind of for the sign and now now almost a before you never. Now for some palm one tappers. Palm one, sorry to say. Palm one tappers. And Anapano no money the quote your friend is saying a foom hole. No, Maba, and no more tico car kit worthy. And to almost claim deliver the Zoom and normal. And it's in our community now, I demand Chrome and to another day. And wounded that because I am not a caring. Oh, God. And your one, you're so copy about it. Now, they were banned Ghana or bad demand Chrome, just 15 minutes. I only remember back also sports, you know. And I'm not afraid of Doma rep, no. And a Doma rep, no, so catch it and Yakosuni. The fair Ghana police, almost a home. I was here, you say. And one would say, you can't see a dear Nunetia. And now they are Papa Daba. And the gentleman and the Kasama, or who do know. On any one come on like prolonging the hours now, so I think that we got the call around 6 o'clock. The guy was able to tame him, was able to use cunning means to let him stay for a while. I think he stayed for almost 3 to 4 hours. And he had tried those guys. No, I'm the motorbikes we were on my company. Fortunately for us, while they were moving, we were aware. You have almost almost a cano. And she no did not shoot to swear. I said, oh, shut the girl to now. Who did you anything in Sema? And here for her, this was real. Yeah. Or no, the other said, back on the day, a drum and step on no. It isn't so. When you take that wooden stick from him. Yes, nice engine never stop. Good, because all the legs in that for me that was very stable. And she almost seen on one and didn't see much on so. And I'm in the poor straight to Jama District Command. And when you confirm, we are actually holding our they are holding our suspect in custody. We ask them to give us pictures as a living testimony or proof that indeed the guy has been apprehended. Fortunately for us, the pictures came in, and then we confirmed that indeed he was the one because the pictures no, gentleman. In a way, it was tears of joy. In Tanapano, the Nisia from Dama. Fortunately for us, no the other image, every Dama, Sunyani. And the issue between
could be a support today. And support, I will break and support you do, Anna, you're packing and a pickup in the buyer. Wouldn't the shocking to now, David. Oh, who the boss, not piano? Can you imagine that? Ha! Oh, who the pan on the Momo, no, Chiana Sabia, and good morning. Or piano. And the one, yeah, the no money here because we all the handcuff question or quiet. And he Osiba and other none of your academy. Men and I know now and design there. Ima, are you okay? First question, are you okay? No, I can't say, Brad, you're okay. None to be in the house. I said, Brad, Makuma, none to say. And yet, Wakuma Yanya, near Banady, if you know Wakuma could be through and not to form. And he, your name is Asebo on Como, Ejicano, I was here the answer kind. You're carrying at 6,000, 25 to 50%. Any year. So that time now, what do how many days or weeks? We did 2 weeks because my boy says I'm going no bar. I know what sponsor I'm for answer. In a way, he was intoxicated when they picked him up. I know about. He was a bit pissy because some fighter said no bar. What was sponsor? I'm going to take a chromo. Uncle Fondana, I'm no more just because now I'm out for you, no bomb walk on Homa. Sure. A bunker for you, Homa. That is the information the guys gave. No, walk on Homa. They're not the way. Over to Yaka. And the issue is that on any pack require anymore. If you judge and you judge in the court design, say, oh, Maya say, or Catcher, or Maya 3. Sure. I'll call this in the 3 months. The latest one, 3 months, no one's have I on now. If you are the new year, dear, about the bones. Sir? Yes, or don't come your door. I see. Kasa. Oh, Sikakasa, my binum to Pisca. Picanso bed, Lady, my husband is cabed. Oh, Sikadia. Sikadia de papa. What police headquarters. Anyone, Sikaya Pedi. Oh, Sikaya Pedi. Aye, Debe. But if you're someone who's Sikada Obedi. It wasn't until free Sapohono and straight away to Sunyani. You didn't buy straight into your banana. You unity and don't say no bag bomachana between one side. And now we take a video. Now you're better they take by your name evidence. In reality, the chair members say association is there to help ourselves. And to be percent who say we are at work. On Mekaya home. Now you fight it for them because you're doing Yama police from Kwa. And was someone for a year into the and I think for why was our piano. And the other say, say a carbono. And can you remember the order my other kind of crack in Kekohuno? David. In Kenya, when the baby are. You don't want to cry and that to be. But and I'm saying Kabum no haunting. Agent association, I am Momo mad. At me, apprehended a criminal. And then yes, will be able to hear that short video. No, okay. And Mohan didn't know the map for. Yeah, the next move for 2 days. You ever say for 2 days? I say, I'm running for 48 hours. So near then the person should be taken to a court of competent jurisdiction. Now, on facing the full records of the law. Yeah. Now, on to say, if he is a free man or he's at liberty to go, the freedom is given to him. But if he's not given that freedom, then of course he has to be in prison and then he has to be in hard labor and then work to serve the nation. Till the later period of the man is due, then he can walk out as a free man. Now, Sunyani Magistrate Court, Etnasia, or Freya Kwajo Brafo, aka Pozo. Now, Uko Court Hobby. Yes, tonight I war and border for meeting the answer fair. Court. And I think we had to write them and Ofori. Not 70% of whatever was supposed to happen now had happened. But my confirmation or agree quick or agree immediately that he's guilty for the offense committed. And I said all the charges labeled against him, by the accused and not the complainant, he actually agreed and attested a truth what this happened, so he's ready for his judgment. And the lawyer, judge, in the moment the Kutu man, the Bitan and some after the young commodity,
Emma, me fan say it was lovely. He smiled. Me niji or born on como. Emma drew baby. But then last minute, no question said the powers vested in him. Point me man in coffee. I was telling him around here then. And no party, and no sentence, with the judgment said he's going to serve 3 years in the Sunyani prison. Not Opia, or it will become a deterrent. And I said, Ama, and in conclusion, no, that is one transpired within the magistrate court in Sunyani, closer to the health insurance office, just by the municipal assembly. And now, what you know, out me D close to 100 million, 10,000, Abanaka 6,000. No, and the court on the sentence no 3 years. No, it is no SAS cannot D, no, dear Yanka Wasem, and I know who punishment and all Quacodemono. Also, Mamita Wimram, or can send you not Mekate. There was no iota of truth in what he was saying. He did mention that me auntie, bra or say, who's our bokan or boy, auntie mamma near. Now, me auntie didn't go Cote d'Ivoire. And to me, some cocoton cash will be. No, the cash is canal the Chiacano. Now, my name said me, Senator. So, auntie, who's our bokan, next can be the Tikitawa. Does your auntie still allow you to keep the rest and keep spending? No. Every normal auntie or any person with that kind of a mental thinking faculty, a bit disicano. They are two no matter na can I then. Abesoso. Na say o ma jaw na da so e move na wudi dia. And then you can there's no truth because some your can't no it doesn't hold water. In the end of the day the judgment is on your can and shut down and check because what this can where the men America and your judgment be can when I need just asking with the sampa so we put for some betria. I then o man je na can and that's to keep our way then. Udi. Not just no credit anya then. In I said, my name no question I would done. Now, let us not forget the fact that we are committing a crime. Crime no punishment na 3 years and it can avoid at your question also. Okay. We are talking about the law here, and I stand to be corrected if I'm wrong. But he's going to jail because of the crime he has committed. But it has nothing to do with money now. You have to or the cano. Yeah, Ghana Mran the world buno, and a Ghana Mran so bumran the aquadem. But there will be a son of civil suit. After 3 years, no, so about out now you go ahead with say this Ghana, we can still sue him for our money. Okay. But me say me to say say no, I know that you are not per se. Yes, also, yeah, I'm not so ya. Yes, also, I cannot in our distance there. Kojo Emmanuel Brafo, aka Pozo, at the cat, because they say anything. Because your contracting perform a muko on your book over 3,500. Yet, we never count in a short walk and Timrana Swa, because they know the cat. Yanti me, ya film, Niakano, Cote, Monsanji says Cano, and Maye. I know you're still okay. May they seem according to that. But then, no, it is possible to say we will get the equivalent of the money. From 10,000 in 3 years and 10,000 equivalent, you're saying. Matthias, and the electricity. But me need me brano, Ebiana Emmanuel, Ebenia Homobro, no Akasa, Baway, Mobile Managers Association, Mena or Demeka, near Juno, was several a year. Moment and confirm who could Uncle Daddy, Lady Nikki, Bakwakasi Mwana, we are there to assist. Okay, my dear papa, my dear, na radio phone, other media houses and so I dear, and a mukuno so I dear. Na ebesi na asevo as adisuadi hunu sorry asevo as adisuya the bring kind deterrent no e de ama obibia na afemo so amoye mobile money ene mo amoye vendors no ne employers no so na ama obi anso aye very careful na aboyem bawa yemfa nsi nyankopon ya adomo a ye besan so me pesa card in the ye pesa ya mom members on my retard members no ye prepare from the about obefa pala man guarantee me sign you want to happen is one of the time mobile managers association bonus chapter ye best time at the end of the day no na ye na contract na okita ojani ayen kwache no ye be chi wo guarantee no ni ta otia me pa je ya Matthias
na bre a ye bre nyina na enkoye bre hu no atensi ne twa to Friday by MTN for omo invite here enye ne organize the country members nya MTN so o invite here say yemra omo ne ye program a ho no omo ba be discuss hop master super agent system bank plenty members campaign yejma MTN so omo the system bi ba obe deployment. Hello. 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 Oh, well, information PPR no. Yeah. Abusia. Afetie. Ko Sompa TV. Hwa ho abrante no. Emre bi me announcement bi wo adwumam ha se abaya bi ayera. Ye pa abaya pe no ye hunu. Na me de oni se bi freedom ha. Area house nyina so de magina sambirima ho 2000 yanto ama mentimi nim patam ho ba bia. Na me grase fo hene de na betimi na campus me mi kura mi firim. Bro no ben so. Tokuro be mu wo doma. Nti ye boa yie e wo sa adwumade we mu. Especially woman freedom na wo frɛ me nana wo si we unim wo me se ane boa no. Unim no me se ane boa no. Nti in fact yenso ye bo adwuma papa. Was there na tikuro num any new mobile money. Me sa area hawk my Cote d'Ivoire hobia ko badu krom ye chini ko hosa to mo frem say ampa me wo Sunyani akwa ne minim no enti boa no wo information bi afa boa no area boys no mo woni nyina ko vida akon da wo ma no ko vida akon opa o ti so mo oyire oye boga ana oye boga na oyire wo mpana ko vida akon ama ne obachi ni se shimbra obutu se po ta ne djuma di onso ti sampatam ho ya no onso e friend ko finse mfo o sa de o chiri no madam fo pa nso no nti yenso ye boa yi na asem ni si wie ye no ana me kofa sa eye police extract na me hwehwemu a nti me hu din na eye kwadwo braforo ana me se abaya wei a oyira ya odi police extract brem no wo mo bo din bi sei kwadwo brafo e ka so ko school Salvation Secondary School anti ane bibi wo ho na nipa na odi nka bono brem no e sando mampurusi a ota free ya na me sando kwadwo brafo yi ene mu nuye ya oyira yi ene nka ba me yi ene details na ewo mu no enya kwa we ya na tie nkoma ye ba bedie no wahu kwadwo brafo we ya hwe wo Facebook do hwe wahu dia wayed na kotin 3 years no afetie do sanso ye biewe o de gina so me basisi a jo ba to monya na mfa ne mra minister ndo man proceed be din komo ona na nua ba na abaya na oyida ya omde police extract ne brem sa abaya we ya yida nti me oma kwankyere se monkwa sa ohye kwadwo brafi akwa we sa ohye ne dem wo tachiman yes asemi nsia asebisa fo na ebia sembe pono Sompa FM. Sompa. Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo. Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba. Sompa. Ya na odi agro no Sompa FM Tara One Media me se ha ye no investigative journalism me mako police da ma kira de da me da so kire de me ye ne ya de kire enti asem ni si a ne ya wuram de fa ni nikiti
Niki nitty gritty kyesa asem no ye pe hu niti ene ne pan e fre nitty gritty no brofo no twi no no nitty gritty asem no ye pe free ne nanti e be pin nitty gritty on te ase ajai sando majo sando majo e yemu nana na sando man prisifo nyina ho te sen pa cho nyame adom obi bia ho ye wa asemi si ye ana me ka kai na me yi me extract ya Kojo brafo unimu no Kojo brafo nana minim abrante bia ye fra no Sando nana fo ni hwe sunyankwa no so maba ba kwa no so afi gina hwa sa nana abrante bia ye fra di yima na minim no imano oye hwan ya sa abrante no na ye me brapa nyine baba yima ye nyamra efa baba wa ti Kojo brafo na fa imano ofori no bachai ti na se pozo no ana unim ne ho asemi pozo no na ye friend yima no pozo na friend yima na mo ahamedase Kojo brafo na ye ne master na ofa no mo adwuma no ndi imano ofori no eke imano ana oye pozo no mpacho no dabio Sando nana abrante na ye yi no Facebook no wahu nanim ono na eji mana ono ne na mi nyina nya no okay mo unim ne sen nana minim ne se ye me rapanyine ba eyirai afimwa na yewo me busumi wiya mu na ya afi nana ababa wa yirai ba ya pene no me be kai kora sie de ne te mo ma mo ya dance me be busumi baako me kai pa Sunyani radio station Sunyani nyina ye announcement dum yente baba wa say o ha na so o ha amma mpanyimfo so tirim na mpanyimfo so na mo kata ye ne ka papa ya bubi ankasa ebi ma yesi no na ye ni say o Sando nana ko chi kakra Hello, nana se de otemenka. Jira hwa eye. Nti nana ye pe ababa wai be afi. Na ye hu ba bi o akodi. 1 year. Mpanyimfo a mo trim so nam na ye wo ha so nam mo. Mpaybo ye ko mpanyimfo so ye de omuniema. Nana ka de ka ya bo bi ka. In fact, so many not million Timuani. You were na Baba or never Pankasa Tepa. Now, Baba thought so high medical school. Do Beduna, ye were Papa or what a panafray say, a colana ye chinabishano or be piano so. Ne. Now, over piano so no, or put a collar. Ha! So many now come you same one I will. Sando man polisi. Nana. We are now ucha ho ana. Na go na gina pako. Wani hwan se ojina sando wani hwan. Mpacho ma ne hwe kwan no so. Sunyankwa no so. Mpacho ai. Ene dan hu benkun kakra bi. Yo. Afi gina ho. And you say akwara no abepie tapa no ade kyem papa na oyi bofo mienu ma mutu mu na me ko tapa mutu na yampa akwara no abepie tapa ho no emma omo gina omo na so sa ya akwara no free tapa ho ba sa dana ade kye na ye dioda na papa say Yema police for no so na yehwehwe no yahunu
You could do police where you catch the police for no. Say, Akolano Yahunu. Na, Bimana, Okodin in China, a young hunu. It is Akolana, say, or Bimano, or was Sunyani high. Na, on Nimba Bipote, but Ochireno, say, oh, they will free. Murifa to ho e wurama abrosan bi na yesi no hono ma yen wie hefa nim ka credit nana hefa o say o pri mose pharmacy asa o de wani kire kira station ho o ko abrosan bi wo kwan no ho ha so wo wan we no so ha o si abrosan no mu wie anim ho a abrante no o say o ha abrante no kire se o mobile money nti mine kuma ba ko ye fa ta kwan no so e ba hono mobile money for hono o de me di maaye e de no number ka ho kwan ye fa so ye hu no ni ye duru hono na ye se ye mobile ye sandifika nipa no ye no ye hwe ye na ye no satwa animu na se ye bi du ho ahe ye ko duru hono ye twa na picture edit to phone so na me so be kuta number na me frɛ ya na wa pick number no na me kate na me call manim kakra na me fa na me hu sɛ ebe ya brantie ni nie ye twa picture na de coach ababa no sɛ be na won ba no mi o se a na fa na ye ka kire police for sɛ ya hu ba bi abrantie no won tinu o ma yanko saa tam no no hye ebi ye mobile mo no ye nim sɛ ne nan nye me fa police for miensa eka minua minu e ma ye koy police ni me say ye ba o ke pie bra akwa ehye ayemu wa obepie na 30 minutes obepie ana wa fa poma na me say asemasi ofa poma akwa pie na minu nyina enye ode ne nsa ejo so ne nan ba ko na ode poma no so ejo so nan ba ko na ode ne ye ko duru ha ye bita na o se ababa wona be di ni nchen na obedi ni nchen se sen o se o hia ne takima abonten so na ono fa na kofie na o fa na kofie no ubita na o se o firi o se ababa o se o firi Sunyani na de na o ye fa ho na eden abrante oni anu yie bita na ha ya oni anu yie na e bita se na akwara no firi efie ekọ no ye o firi nke ekọ ye no na oni onkuta akwara na akwara ye o firi he o se ono ne na wo ye na obi a ne na nye no na police for no ye say police for te say abedi mu nche mo a mo ya ban for no ye mu na mo be ye de mo be ye police for say te say baby aduru no wa fa akwara na manawo ena akwaye so wagina hoyi ne nanye ye de ne tuma ebe ye mobo kwan obefa so abanya sika kura san he akwala aketo no ebe den gina ne nan so te say onu fi the police for the canon on ready so ena this for the say kwan ye befa so ni mbu ye nyina no enkyere no say ya fa na yira ya kase na ye boye ena kwan obefa so a obehwe ne ba no onhwe so na ye mfa ye tuye na tete banya abewu ye ntemu ye ne hwe ye biem ema crime officer so ka say nyame nchade nyame adoma o share ye date boy ne share ye date say nka busumi aye wumi ya nka 25 ya nka ye nhia no crime officer ho na nka ka ye boy no nka ye ngi esika aye 25 June ya na ye 13 busuma ye wumi ya nka 25 nka ye na oshia police station esika oh Sando ba wa chikakra ema papa ba ko o se o freedom a o ye register e wo Sompa o se Sompa nti on ko pra na be gina mo ema abrante be se ya mfana ntumu de but police for no ye se mra mo no de ye se onya obi ma mo be du
ɛma saa nneɛma kɔɔ so mbɛyɛ sɛ mmra mbɛ sisi asɛm na ɔnhyɛ date na yɛmmɛgye yɛ sika ɛna n'ano yɛmfa no sɛ kyina no week a menya no nteɛ sɛ yɛkyi aberanteɛ bi sompafoɔ dawroma na mɛtee news sɛ yɛkyi aberanteɛ bi a ne nan nyɛ a ɔyɛ mobile money mobile money wura no sika aka no tete sika no 170 million ɛde adwane na meba tie bɛbɔ mpapa ma amanneɛ sɛ saa taa so na manya no nteɛ dadaada sɛ aberanteɛ no wɔde obi sika adwane but na mennim sɛ ɛyɛ ɔno a nti meba fie na mebɛbɔ mpapa ma amanneɛ sɛ sii na maate nti yɛmbisabisa na yɛnhu nti mefrɛ police station hɔ bisae na ɔmo sɛ ɛyɛ ampa ɛyɛ aberanteɛ na ɔmakye ne no na fie da ɔmede ne bɛkɔ court fie da no duruyɛ ampa me ne mpapa tu moto firi hɛ kɔdu Sunyani yɛkɔduruyɛ for campus away do you say almost alcohol from a fan but be a jail 3 years naturally sir wakunta say nana mappy says what's now what show date is on the 25th June mumbra maji musika no naturally sir sika 170 million na ordinary no ato say o de ba betua mka want me am play the cast here say wakwa akwadam agya akwara no ho no nana yenim sɛ saa sika na nkɔde ba bɛtie yɛ ka o sɛ saa sika bɛn o yɛ de yenim ɔka kyerɛ sɛ ne nua baako wɔ akwantuo mu ɔhyɛ ne bɔ sɛ ɔde 4000 bɛbrɛ no ɛna adwuma no ɔyɛ no so nipa no so bɛtua nka ɔbɛboa Sando akura se tren ya awura de nyankopɔ no Sando ana otumeka jira benkum so kakra ti apatele ka sɛ ni na uakontu ni ni ade po na 4000 ɛna ɔno a so adwuma ɔyɛ ntino ɔno so bɛyɛ kakra na ɔde aboa no na dan duru a ya bɛgye yɛ sika ya na ɔka na wanka nkyerɛ sɛ ɔde mobile money wura sika bi bɛdwane ade abetia ɛnde as ni kapo kene kyɛ mu duru kɔto no ohunu sɛ muhunu no no so hu mo yangoto yekodu yekura na kama office sɛ omako jele no kura dada nti ye beti na maninya hu no kura ɛnde sɛ abaya no wɛn abaya no wɔ kura ha ɔwɔ Sando ma baabi a wo gyina wo kasa yi ba cho wɔ manprusi hai mo bɔra mane sɛ ni kunu no yɛ na kotum dana mo Thursday na mo omochi na mo yɛ Nsem pia mo kano na ɔte radio so ho tie ha sɛ wagya akora wayi ano ha akwadam ai ɔsa de dadwen kase ade amaye yɛ sa fidi ne ba kora ɛka ho nti na kyɛ sɛ wo ba ne ka ho a okita nkwala anan o na yampa because do man ko a okita miensa na wo se doma abrante ne kuta nkwala miensa wo doma mo ba no mo de no wadi san akwara na sɛ akwara mo no na di san akwara ketewa no yɛmfa sɛ bosom 9 nie ɔwɔ bosom miensa ba akoso wo doma o de ne yoba na be ma oye be ma o oba bosom miensa so wo doma ne yɛ asɛm so na nte sɛ no wase ne dam kyerɛ sɛ radio na kɔtum deɛ mɛtumi aka sɛ ɔyɛ criminal right na de be ya na mpanyimfo na ayɛ na yɛ ho kasɛ sɛ yɛ kaka yɛ no sen kamera ba ji 25 doing na ka yɛ boy nyina sɛ yɛ kasa yɛ sika ne nyina de mana nka on timi ntiampo yɛ kanadie mbafa ka sɛ akwara ne nya wɔ yɛ ntemu ne die ɔno on timi yire mu sɛ kinkina ka ɔno boy nyina no ɔno so bɛfa ne kana bi sɛ nka na ba no kora nka wanhu no bie mu nti 7,000 sai 7,000 70 million mpacho ana anti ka 25 June nka mo ba ba ji 70 million mpacho ana
na akwa ayi girl no wen girl no wa ya kura se o ben no ba cho da bi wona na o tie radio there me say samre o te radio no ho tie o mfie san na no ya da na afa na wanya 18 awurade nyankopon nanu ada na oba na one ne wo ye nya 18 years na mpacha na chese ya ki ansa na wanya 18 na chese ode ne kwhye tachiman no na wo be 17 years mpacha na so horkro munya na nkamra ni di na dano sa se ya na kam officer de tu na nim se nka ya kino na akwara nya wo ya kura nka o wasam chese agwaru gunu ya nim no chese de o ya ne sa topana na ototo o bunu de ya me ya kura se ne se ya adwuma ha ne yere no esa ha ne ba nyame mfa sa mba akwara no hu dudu me kakra se ya kare sa beda ya so se ya nim na busie ni bia na obaba no pozo no so koshia no wanfa na de o kan ya nyina ne se okoshia no watakima ho se ya na o ka kire ye bisa akwara no so ampa takima na omokoshia ye enti oyira ye no na okopie watakima sa pepe me suspect say bi ohunu osunya ha na ofre ne de ne ko takima because ebesi den na akwara wo wayira ye pe okopie watakima na nipa na ono ko hye ho no ye adwuma wo sunya ha sase mobile money ayi enti tambe na odo ko hye tachima ho sa no da afip ayi bra na otwe ayi bosome ba ko mienu miensa ma wonyim wieye wo ye ansa na obepie wo tepa ko ma me ho ansa na na se ya na dano yeshia ho no se ya me ka chen se kana wo mpese obekana kure na akwala no wo fa no firi ha na ko tachima mom na sando no mu ni tachiman bia me suspect say no mu no mu wosunya ha ya ba no de akora na hye dem because akora 18 years de uti say no fo nsu sisi wo ano no so ntuntum kam de wanya na wo so na ana akora no so pe say na akora no so mpe a nka ba bia na wo hye no nka at least uniform kura na wo maame wo sando wo number ba ku beka utrim because he was enjoying what was going over there, you know. And into your shame, man. Now, only Bosome ba only 2 days, 1 week, and who say, O menses Yamano. Say now, Umpa, because I'm the one your number, when your number. 1 year Bosome, come out where we have a Bob Papa man there. Nanan Kakawajana, say Anna Dana, but in 4 years, into your pay. Na Jamana, Akofas as a Nabano. Na Jamai, opa ya otiase ya wangu enu kwa de nana ya danyame ase wo ho so obikura kwa omba sa pepe nti ye hunu ide nyame na eda na se ka na ye bo so the more lucky oba or the baba enu na sem no na wa increase Ghana population na se pose we na eye wase no munim ne maame munim ne papa yedim ne papa munim ba bi ofiri yedim ba bi ofiri ye okra ya ne so ofiri do ma ni krom minim ni krom o na se ni krom fo kra ne maame ne papa kra nya we se owo ba bi wosunya ha david ohi a ye chi ne wie na ofre ye o se ne papa no da no kam officer gi sa papa no number frɛ no o de se meba china ade china meba se ya ko pimpe ye ka atame ko si ya na se ye mehia fi na ye yenka na yemfa yentuye na because of say them there what the nti na post panini ka say wo de ne kɔ na wo de ne kɔtoma bi akɔra ne nti wa man no anya na disuade na osanse kɔfo bi 170 billion a oduru jaje di mu no jaje ne de say nya ha na obebubu nkotodwa ma nkotodwa mu emire mera kyerɛ me ade na wo ye na ebɔne ti akodam mfie miensa sando nyame ya adoma pa akwada ba no pesa me ni di nkomo why mbacho mate mira sesando abusia o hu se de ye adwuma no hwa sompa efa na de di agoro no tie ya boy
Yaba Sompa Sompa. Yabo Yaba Sompa Sompa. Yabo Yaba Sompa Sompa. Sando. Yamamo yako yako yamamo yako yako yamamo yako Akwa we a criminal. Nsem Sisi o. Na unim se ubehia wase 25th. Ajiska ya chi obi. Omo se oye pozo. Me nkohwe nipa kora sa wase. Me kokoto akwakọ oh ya dina judge ni na wie ten. Sisi wa akora akọ wona beto ho. Sisi sa akora se sando mo na ni anko no. Na bre no tisi kru se na ma tisi kru mba sunya ha sei. Be 13-14 years. Na se mbe bo me bra. Oro so beba no. No so be chi oba bi wa ha. No so be woso no sando te ho bo nsa na osande akora ba ko. Ona no tosu tu na pozo bara sande bi abrawo. Na no so anyini be 18 years no so ne ho ahwem. Wo ho na osan akọ woso obi. Oh haro na no tosu mi ensa chese mo tutu say your generation be to say because baby papa we edru mfie mi ensa wo no mfie mi ensa 2023 2024 2025 2026 2026 mbra na wo pozo na hode be mpa na wo a wo be ye adwuma na wo po han po na be fa adwuma mbiwi sese wo untimi ndo untimi mpam wa wan first ka bia nko school mpo na ba be pa adwuma bia ye nti se no hwan pa na ba bia mfo nyina duru hwan pa na ni mobile money ana be fa adwuma bi office bi mse wo ya azan wo ye criminal abusia de yedi radio ye ene yedi aye maka kire wo se entrance mobi siw entrance fa se bi nche na e ka kire sando man prese de besi asem ni sisi ye so sense freedom anti do ma for frame nana yati sesei nana yati sesei nana mse mommoa no ye de radio sisi kuro on de radio ye ene ona odamu no enti asem hawa entrance ma asem ne nchekire so ufie we sisiw osofo asoso ono wada teacher ni akora ada on say dey see wodumase no me ka se bra be ka kire me nkire okwan no koye case obedam entrance ma asem haw na menya bp na manwu be ka kire na Poku Piesie na Nsem hene meni me team ne yan kire okwan ne yan hwehwem Aye. Wahese wako shop akodi dwa ahodo basket ma emu provisions ene nyoma ahodo ehia opa we delay musa edru so na ukotua nso a yaka kire wo se untimi nchante e me chance na ma na so ya keke na mom o de Vodafone cash dia uni how cry yaka ko bia say dia untimi de Vodafone cash etua merchant bia or network bia so straight direct sharp enti say water provisions fuel inro inuane me kire say bia o pese wo ye bia no Vodafone cash ama na ye mremremra ma o ehia o be ya de say o be dial *110# na tua ka ko merchant bia ho e wo network bia so enia Vodafone. Amanfwe jackpot mu hininabo betway atina kese jackpot ni new for 17 games na said what funny nyina etom pepepe wo be di sika pori 16,500,000 Ghana cedis for 1 cedi 50 pesos petoso bet wonyan semu so wonni mfie du wotwe a entwa bi kai se nhyehyɛ kakra wo ho Gaming Commission of Ghana nsa hyase betway agudie no hu dontia Mese, what ye katawanete? O katati ohulodie. Once ato niemom. Se adie chi adie se via niemo bono se muire tare so yanamuni. Nanso adwumakuba ko pe eno dwene ho enunti riawano o atete so. Royal Foam atene niemo so 10%. Oh yes, 10% discount eno niemo bia. Na wasa to ne bo ya fukura wie no. Ne asa chosu ye kwa
free pillow. We dear, I tell you for Yatia some do. And auntie, one soon rainy, some bed dumb mattress, papa, no what dumb form so. Now what does some ye free the soul and found no sika ekutao, one soon rainy, say on bed dumb mattress, papa so. 10% discount. Yeah, you free so. Royal Form outlets, beer or making a piano or record. Over to me, a friend 020-227-1000. Royal Form was soon radio promo. Rest assured. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu konoa woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a herbal treatment ya de awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nue dwabo so wo mo ho Sunyani ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. One more sciatica expert. But I say, I can't say my binum pisca. And then a mahu pa. We go now, me call on my weekends. Na me call area, hona yo, me call her aquana gelia. Nano, no dinner chiwajiman crony babli. Na me coaching one her again. I say, get it tintin crack, none of feno. Now, my binum pisca say. Ah well, abusia mi wi amede ensem sisi ahoma no betudwa onso to na bibi hawo bibi teteo fabra me tena singu brana fa beka kire na Poku Piesie Sompa FM Sompa TV na yen solve problem ne mawo yen nyankopon ahoma wo be frɛ me no 0543 pacho mi wi na me de ensem sisi ahoma na tudwa asema wo de bebre no hwesa asem ni court asem no any traditional council apart from that obetime dia brain asem e court mfamre 0543 989989 mamenchia eye the tompa boy di sen I was zongo wanwe ho sule bigi nche ho akwa pakasi enya amoni kede amechia no the sports for touch and we eba hello Nsem Sisi o yenti we Sabo yenti o mahu Nda Poku Piesie fa senche ayemia o tu fanya ko po o shia wati amen oni utim ni na sie chemi ni mo o tu fanya ko po o shia mo wati amen enye ise na Poku emre bia no me fra me maka ese me bia mo tin o tu fanya ko po o to sisi a amen o ba hwe mo so a ko fi so mo bia wie a mo di mo di o to kateso no baga waya in that down no agwara wa ebio akwana ebio asebu e betra o kan ti wan jebia na dabi se kwabrane atu amna ma ne nsam ntimi wo horo nanim o 170 million no wankasa wanya bia ya ode ada ena nema ya no so sa na bokui uni sa se wi no ta di wi no me say listen nyami bom entimi twamu da se de manzi versus kan daga video okay se de okay leba ku me nyako nyami ko kam ko chupia uje ko se be ya ka se asuma si ni ni ya o we kwa ba na enyizi nipa die but the world should be go to where you are for if you are ya kolai lebo a futu na o de ma sandu eyefa omo fo so omo so akola na o menu dey
anya ba wi Mera say. Mamenchi ami kokora na owo drugstore ne nchen he ye. Kogo right saying. Mamenchi sister Joa tilapia. Sister Felicia tilapia. Hello. Hello. Nsem Sisi o. Nana Piesie. Yay. Nana. Umfomwe. Boko na so e. Pacho, so me we Mr. Santi, Miss Theatre. Mahu. Nana. Nsem Sisi. Hey. Otidiana emuya rem. Nana watie radio wedia Sompa Mwambanka. Na ya liba bigina mpo. Montewe. Na ka ya ntefi wo wiase. Na mwapa esumo ya ampa. Wo obia unti apo. Na ya ma utuma se ya na ode wa nsa akọwa no. O se me de chigesi. Esia ukuta manai. Asese wakodam. Na nkura wa na bere o mo na nko so wonti apoi sese pambe na obefa so a wonsa be ko wa no na molo so anka metima anka onu so yamfa ni street o oye wada ankasa nana obi ntu aso mami me se mami chiensu atrefo nyina menchia obrempon kran kusi ohun te sen one ensu atre ankobia abusia panyini ene ensu atre akwam abusia panyini nyina. Hello. Nsem Sisi o. ana open say nana Odi o kasa frɛ. Family ma me kasa fi sina ya. Ima intio. Nana mi ti o. O say? E don so. Mi ti ya papa. O so ti ya won. He, o da dan ti mi na fi ku ba ko. Oba Sunyani na o fe mi sister. E o fi te ma ba Sunyani. Na oni ba bi da de be na ho tre na mi sister frɛ me. So agen ko bi di, ne ho tre no. Na mi sendi 36 kwada sa na e ma no. Nana me se me wo ha de kin na o fe ka se me se o kwaduma, wo nya mo mu bi. Nti mmemme bi temu sɛ abusani emfama no nti mantimi anya ta ankora anko sɛnde bi me pon asɔre ɛna me sɛ me fa etimu hɔ wɔn wɛ ni so me sɛ na ɔmɔte hɔ ɔne ba no yɛ mɔrɔ mɔni no me kɔ na ɔmo bi se ni pegu wɔn so na bra no yɛ mo bɔ na boy no so ɔkyɛ sika ɛna me ka kyerɛ no sɛ sade na me kɔ aba mantimi ama bio ana na sɛ be ti wuti sɛ me fɛ na la na kora ɛnkɔ Sisi me buy me ko iba me to ho na mo ka sin mo ka bra na no na me fa me phone na me ko Facebook na me ko ka ba bi na me ka ba bi 2 years ni na me ka ba bi 2 years ni ni nya ko wa control mu o send me sika na o Italy no ko be ko Germany na ze ko Germany na mo me de to o ze me ni picture na me mi shi me e be ko ima na idri na ya ga ku ima no ba o de ko ima ana ye fe no ni siku ba ko ni akwese abusia ka ba ti muti kaka ono aye me won papa ono aye criminal wa wo kwa me kwa na so mo ka se mi so wa wo kwa e ya ko bi ni so wa wo obi ni ma fo hey ni se mi se ba se han kwa ti da this is one of them say na okota te ti ma yampa Sanko for ya mo se wo discover share ayima ke o native way yes ila na oye last you omo be share etu ho be baby obe na mo se no ka ila ho e ma no ka be pa ntia e be to aduan ka ma no ntia e ma na me discover say ya ho fa no ho no e sa ya yi ni bi because of ka tell me say I ka mo pe so mu bu o mo da ho ba etu ho no mo do so pa mo de ba si bi si ho na on ka tell me me ha me say me dey e dangerous wo he no wuye because on the situation a woman no enya de papa ne ba bi ari ho be fa aduan fufu ma ne die we ma ska ma ne ko ye so one of them o ye ska obi a me ho kyerɛ ma no ma me tete na me tene de ma no na me ni say why lucky pa ndi de wo bi no mo ran ko beka
ka ban se yo o din ka me be me na be drama nta bu twani o so ni obi a wa me me drama no tika na nyame de me se nyame o de ne won nyame sa ampa o mo wani ngu ate da ka se nka mani magu ate nka me nko ma be twani because na ma be drama nta bu twani o mo he no mu hu na e ko ka mi ni ko mi ti mo ba mo ba fi fu no na yo no o fi so se so do ma se so ah o fi se so ana o fi mera se Mamenchia Capo, aha, Capo 1, Otonton Sandals, Ewo, Eye Campona, Ewo, Ura, Shanton, Hodom Toto, Bayereno. Hello. Hello. And some, I was in your house. How can I say, Nana? The battle dude, look at the friend. Nana, how did you Kutokuro? Kotokuro, Yentio. Nana, Yamisham, one to me, I remember by Maya. I want from Babia Munam, Yamabom from by Maya. Why I did for 8 Nana, what was the Napoleon name? I said you, we are now or move, so Fika, Uyama, Mawad Manano. Oh, boys, I know they are them one, I have no some way there, no idea. But no, now, woman, this is a fine about all. Ah. Nana, oh, yeah, I'm working on my head. Nayo Mugudoma, Mamohona. Mamanchia, police Funi, Namchia, regional police commander. Namchia, superintendent. Namchia, 2IC, Yankee. Namchia, MTT, the Funina, CI, the Funina, Adams, Jones, Justice. One Chief Inspector Osei, one station officer, and Mwamaka Nina. Hello. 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 Nsem Sisi you. And I can see. Why you? Dirty boy in your domate. Dirty boy ain't you? Hey. I got it. I purchased in Sawa, send any. Or the Sawa send an apart. Almost in Sisi. Almost in Sisi Mudreno. Yeah, but hey, I want to give you. Aquana also gets it all. Nana also said your monante a chin said in a 2 pass it you. Ah, sound. And them man is almost one dinner. A man binum. Abba, and man will be almost one dinner. I said, don't Piesie, papa. Oh, Bano, or now, who can't order on Colonel or person who can't say show with to know. Sure, your Pescaco told me also or do. Senya wutie bia ono on check senya wutie. David. Ono scan no do ohia. Ya Pescaco told me any week papa. iPhone. Na yan kan okore. Akola kitwa unye ndu bia. Eye plan bit no mafa wa chere bit ro say omuko she techima. Ye techima wi no ko she. Eye den na wutimi yire o hifa na fa ya ko pie techima. Oh nana. Eye plan bit no mafa na akwa no eye na yi ono so memre na aso a eye say ono so kwashe hono nti opie ba oye bibia ordinary university na mo adwuma amenchia membre wafo ni nyina na menchia tonket makonta sekwa oni asamwa taxi driver me ma me no wo benu nkwanta no ho ye na menchia Franco gas kande wahu o ho ye oni o blue hello why you nana pa jo ni baba taga ni kada bla la ka joshi baba taga yentio oh nana ni yara otu nana ya bompa mawo ami bia bia saka bia nko bon onye mo dia mawo ya bon omo ho mbai ala bi na ka na cha kurma ana kura bia na ta kura bia ana kura wo bia une ka ana kura no keji yes ani kura hini ya bon shiro babre nana uni bi bia ba ni aban sano aya fikani bre Dabia nika. Disia obia ndezo babre. Osu besika. Na sikere so kumbra bra yesika. Ente bwezi komo ninamu. Disia anajwe kana mi tie ade na yesikiri yo na keje so. Anajwe bwezi romo ndo. Omuri kasi. Na dia wo sika na undi bindaga. Wesika. Ayesika bi wo ma banyelika. Ndara mo bandie. Sana ro yo mo sa. Omo sikani bre na yo mo. Then omo di agro
What got them the cow? You are going to pop and the 2 of them. Oh, they can't have about Ezwe da se mamchi mami ampo for ayedmo RCC mami amalobi on prophet gifty miss prayer and mami age mami bomo or say hello and same Sisi o kan wajebi e ba jo du ka se free yo mpacho ka se free o mahin so wa mahini so ai yentie wa mahini so for yo na Poku da tubibri ne nsoma o de tuga na Poku o me o papa adan ebe bi me na o kan se bi efa okotofo a omonenanam torrent so efa gebe didi bi wo torrent so no na Poku na ebe bi usa ka nsuo bi ho asem se woni nsuo na hia di nkomo na Poku bi bisa sa wo ye nipa me nipa o me bisa me ho sa wo ye nipa na me mo ho by why amen na me mo ho by pa na sando na no de bebrebe nyina heye opa idi aya no ya sabo edi ya baka na sa ya abana sa bi sando ne na gusia o mo hwa akora no na ye bisi ya yem pass da banya no we kwa ekoba efeka oba no kwa ko ukura no ku ya bẹ́ẹ̀ sẹ́ awo isu obi pebi onya bi obi isu enya ompe di na Poku ya da fe nyami show amen mbebi obetu na sibi ya nyami we show what amen ade sia wonya bi aka je ne yesu ye bi ati me da say mama nchia wa mahini so Kenya so number 1 number 2 Kenya say number 2 man hima chia me what is what be muku ho a mo ne tepa subiri so tepa manfrom ene tepa nkuru atwa ho ahia nyina ntotro so Kenya say enkwanta twa ho kwanta azek be sure so ho ye bechem ene fufuo barakese uduru ofin so ahinkura ampama me uduru ayobofo uduru ofin so tetrim en yi efransen mankran so me director krum radio na mutie ni sei nyame hira ma wate Samre bika se so edam ewo Sompa nkransa 90.7 Sompa nkransa 90.7 enti ensem no ko akiri enche akasima miensa na ye de si na ofra na waba so ntentem 0247 989989 0247 989989 mamchia Dennis of Dennis Organizing Shop na menchia minia owo Moonlight FM no your morning show host Kwame Ejakon Kwame ebefa wati na menchia Amma Moving Pick na menchia Mickey Yanga DJ Kabore Space FM otie Sompa papa hello Nsem Sisi o me ba cho du ka sa friend Ose Pozo taxi driver Pozo yentio Nana. Oh, the dog can't say. Yentio we. The future saying. Oh. That's a squad me now. That's a tearful na. I want to make beyond a name yet. Bia. But was an Poku Piesie the winter. Nipa ena ya adwemponi ena nipa ena etoda bia
Open Pancoswa. Kause Sunyani CRT. Say a babia. Who's a Kaya governor? Oh, Mother Sunyano. The real Nipati piano. So good, so the beer. I said to say that Poku was a fiancé. Oba Sunyan Krumulai. The problems are solved. And easy. Mother, and yet I want to chronomobile. Maybe watch a Fugu de Osa. The Fugu de Obiabet Masabi. And after the boy, he said, Bia, one abua. It doesn't care. But Nipa was solvable problem. What's the situation? In the Sunyana Katana, one Casano,